For no 9 abo apa ho sima edu 9 Sompa drive enso eni Shannon so yato ne din na Menim akosia ajiwa kode boaten atrase yeri dwumadi a wato ne din suahunu edi kan abraw ene mewo menua ba bi ene menua ba ma bi ewofia ha na ne ibedo suko afa obi abrabom tie ene nkoma a yebedie no efa sikani ho efa hiani ho efa panyi ho efa akwada ho efa oba ho ene sanso fa bema ho wow emo anko an enka ho bacha wote baby amedi nsem ya fa anwumre yi obi oyo dasani bia e wo se ne utie show we bi frɛ obi na ka kire ne se ene nkoma atofi ba bedi e wona Menim so no aboa nko an emfa no ho nipa bi e fa no ho na ene yebedi nkomo mema okwan so amade wo no wabisa aduru ho akoja tough ati say oh nyame cry why fe okay tough bawe on oh why fe o man formula Facebook me hwade e say die nka me say du dwada bia no a high tech why fe pa I say jana me here bidu yo kan no I say me live you oh so dey see January mu na ye dru finfini de kro no a aya na ho kire ne ba no wo de obi ho wonga so ho kire wo na dwada bia tete so sa de papa do voye o nyame ehirawo nyame de wo hirawo sare we na mo ye o man hene wo mpe bi atie no oh tough na wo mpe nhirawo okay nhira de ma sina mega se nyame ehirawo wa tere wa hiem amen eni ko to akese wo ho ye fe enye izo efatawo minister meboa na wona wade na no wachim o se wona wade na no wachim o da bi na me koto afaade se na mde hia o koto afaade a wuduti na baby na be jina na ho nye balance wonderful di awusiafo ye waboafo bi adaroma enam so ena dwumadi ye de ebro akosia ena obedi wo ho nkobo me fasira kese e ma comfort ye beda na ya da biem ye da na se ena nyame adom se unim se silent night enra na no kwasiara metie mu nka enra se akosia environment ne se the city kama na mugina ya mutwa picture no ena me se wow silent night na enya time so room no mu kai muko room say akwa okura dokoda mpa no so won de obeda so won do ka so o wa akoda okura ma de achi na room be na akọ room so ne de edoso nti wom de ewura ebia any dom no na akosia I was a weekend bi o ha e ko me ho kama empa no so nya twoko o da benye de be de bia me ate wonka so nkron so kura me we mu de edi twam silent night de se ne din ne honam se ai bibia ye silent din ti ana de na mampae kotwon kotwon sa no ero de ai so bi se o mo mbobo no na me asmo ka kire me no na me be bisa media asmo ka kire me no to na to funim say ya num nsu a e wo se ya num nsu pa zeto new zet no an ye no kura mu nsu me de me kan se kura mu nsu enka ne de no eno na asa abai new zet de e tatahwe na to fo brepam ni nyina da ya beka won ho sempa ama de hiate ene ye de nwoma afoforo na eba wow yesi usum body a osum kwadu ene ho asem ne eba beka wow nice pa me se wo bre mate yenko so tew mate na ye nane ma mate menko akwa o kasa mete I wish for ya chiachia mo nansu biem ya sanso atena si o January ne dia chapa na so ye pem so ko ya nim ene January bosun de to so aduonu miensa Sompa na ebra no kwa na ekọ nanso nyame ne hene ebe pem akoye nim enwoma ya to ne din
som body a na som kodu we kwado wodi bi enso so nti usum body a na som kodu bi eno ne nwoma a yɛhyɛ na sangoma yi wɔtwerɛ no afia pema hankono aduosia nson 1967 ɛna wɔtwerɛ sangoma yi ɔpanyina frɛ no sɛ Yewuraje Aboagye ɛna wɔtwerɛ nwoma no emu nsɛm dɔɔso ebia ni bebre no a kasafa abrabom titiriw yenua no maa na mema ɔno asi so mu bɔbra yɛhyɛ tew na yɛmfa nkonko wie ɔpanyi bi afrɛ no sɛ ɔpanyi fa wo kwan ɔkɔkɔware ababaawa bi afrɛ no sɛ Amahyia ɛne ne woi na wɔn wo yɛ no wɔn to akɔdaa ne din Akwasi Nkwanta na Akwasi Nkwanta ti hoi ɛnam sɛ yɛwura fa wo kwan na afuom dwuma na no papa yɛnti no na fa wo kwan enim afuom nneɔma paa na fa wo kwan wɔ nua bɛrima baako a wɔno so ne yɛfrɛ no sɛ Kofi Abrefo wɔno so kɔkɔwoi ɛma akɔdaa no wɔto ne din Kofi Asase Asa na obi kaayɛ ɛnkane no deɛ ne yɛtena bom wenni nua wenne yere agyamu yɛ aduane no obi atwa bi de akoma no yɔnko na wɔn de ndi ankwa ankɔba ne saa owura Kofi Brefo yɛ ne sɛ obetu bata obefiri kuro ne makokoro fufuro so no akɔbɔ ne bra na wɔkɔ no wɔn ne baa efrɛ ne sɛ Kofi Asase Asa ɛne kɔɔe wɔn kɔ bre mu wɔ abrabɔ ne mu a ɛmɛ kɔ wie akyire no Yewura Brefo ɛde firi mu eti nana no wɔn sie do na ɛbra na papa no te aseɛ no wɔde adwene bi hyɛ ne ba no tirim sɛ sukuu de ho hia enti daakye bi si oni hɔ a mo ma ne remfi ne nwoma enti papa no kɔ ne kra akyi ne nyinaa no na akɔdanda sukuu ɔno ayɛ adwuma wɔde ahwɛ ne ho ɔkɔ na ɔde abetua ne school fees saa na no wɔyɛ no na ɔpanyina frɛ no sɛ fa wo kwan deɛ ne ba wɔkɔwo no a wɔto ne din Akwasi Nkwanta no obi kan wɔse de ɔde sukuu ɛyɛ akɔda ne firi ne mmɔfra ase yɛ ɔmaame no papa de ne kɔto sukuu mu no ɛna kyerɛ wɔn ho so mu ti adom na ɔno so afiri sukuu mu otimi kɔtena baabia hwɛ hu ne sɛ asukuufoɔ apɔn na ɔno so dim na ɔkɔ fi ɔmma breaki a ɔno so ama breaki enti ɔmaame no papa tetɛ no ɛma wɔn hu akyiri akye no koraa de ne kɔma akyerɛkyerɛ ni sɛ wɔnhwɛ ne so sɛ ɛna deɛ sukuu deɛ ɛno a na ɛboa nkɔdaa yi na wɔn ba no wɔn nim baabi wɔn kɔnya akɔdaa no firi yɛ asoɔden wɔtɔ na boɔden saa afei ɔmaame yɛ frɛ no sɛ Amahyia yɛ n'adwene sɛ obetu akɔdaa no fo bebree na wakyerɛ no sɛ sɛbi onye ɔno nko an ne ba na emu mɔkɔ ba panyin no deɛ sɛ wɔbɔ abrabɔ pa ɛna nkɔdaa wɔ akyiri nso betumi asua bi ne nyinaa no wɔkɔ akɔdaa no wɔne ne tena se ka deɛ a wɔtie ɔsɔre a na afa na so akyi na wɔn na da bi Yewura fa wo kwan ɛne ne yere Amahyia yɛ ne sɛ baabi a nneɛma keka kɔ na no ɔtoro dodo akɔdaa wɔn ma wo no asɛ wɔn yɛ atwa poma ama na asɛn wɔn tenten wɔn ka asɛm a akɔdaa ne mfa nyɛ adwuma titiriw ne sukuu mu asɛm nti wɔn mo kye akɔdaa ne tena hɔ ɛde nneɛma pii ɛyɛ mfato ho ɛde kyerɛ akɔdaa no
ene ono ane mfefo no mo sisi so a omo koku school mo da nioma pii no adi de kire no na omo kasa wie ya apɛ no ana akoda ne be kire mu sɛ wono de suku pa de onne to nkwanta o mapai enye na ni suade hunu no na obese oye lorry adwuma otwi hyen yi bi e kan se driver ni enu bi no opeso ye enti so maame no papa pese otie onu masemu a de dana koma so opeso ye se hyenkani no omunyema no menim se wo fie wo akoda bi asem a making sa pepe na akoda no so tie enye de oka no tie esi usum bode a no sum kodu nsu bi enu se nwoma yenkwa wie no wo hunu kwan akoda no ode ne befa so yenum nsu pa nsu krogyen madam kan se kure mu nsuo no na de upumu a ba bie wudi ama wo ba na onya bi na sade ma wo mu a enye ne na edie yo abusua enkane nsuo no wane ye nomo no enye ne na edie eno na New Zet natural mineral water yasa akofade ababio yesi no nsuo ahoden wom de abua wo ema wontine na ye adwuma yie emugye di wo afusane yade bie bedwane wo ama ho atɔ a New Zet natural mineral water ene nsuo dodo no na abuo nanso wanhia papa no a anhwa yaresabia de abusua enu sa afi ntwamu akɔba de wo ho New Zet se yankan kiro se eyobibini black man company wo mo na akwa de aba 100% natural bibia ayekrogen won ma hwehwem agye atom ya Food and Drugs Authority ekire se ehye wokomye me ahodo a yeto nsu a aya bisa obenya biato tondo so puom ne fa kogu wo frigim anase mpoton na afoforo nya binto wokokuma Sebraman West Brukutu Junction ho no mo a Krono Main Road ho wo moton bi enkran Atombek ho no ma Shoman Road ho so yeton bi ena sunyan nso ye wo ho monfra ya ho manam ne yeni nkomo wate 0208 183 018 0208 183 018 and 0244 620 294 0244 620 294 comfort I was your comfort dear oh dan wada hate me kanama kan say a extra comfort limited wa ma ye krani agye sanse yade ni nyina ye hyehyɛ ya poso ye spinal cord we beda na ye ya ni nyina comfort adawroma e ba be free ho mattress ne border form na wonu mani gisem e made in Ghana we ye ne Ghana ha ya yantoya ye kromu de eno ne papa no ngrofo ma so de no so nkronsuonku an ni gina bo na wonu ma ye muma extra comfort limited de omo de nam mfidie mu na ye na wie kire no abusua woda so a asam massage wo de aka ho wompere na apede adwumafo na ne mote yese kwa atwoma francho ye benfo ase ho no mo benya ndo so pom no atu anase frɛ ya ho ma ne mpanyimfo ni nkomo 0242 810 705 0202 810 705 and 0203 868 664 0203 868 664 aperitivo nsunie aperitivo bita ewusua nom na wanum nte te wanum krogye am watumi adidi no abore de makama ama ho atɔ aperitivo de bibia ya natural ene ye de afra yeso obu on mo didi wia na fo echeko omu a na ebom krodo obi nso bedi de be wie no na ne bo na hyehye ne se ye oye no hwe enye yi e aperitivo bita na ohia wo bedi dia na wodi nka abo ansa na wodidi aduane ne be kɔ kama wo bedi dia ma ho so atɔ wa bra wonte se ya obia edi akire
FA Masters Limited woman akwa father babusuo wo Obasanjo Road hono mo a Accra Girls Senior High School enche hono pe na won mo ben from panyefo na pendodo mu tu ne mo hye nso ukọ drinking bars ahodo ene me ya yeto ano no dia obenya biato 0505 536 302 0505 536 302 and 0245 734 952 0245 734 952 Silent Night Guest House ni number ba kwa ya wodi ho adanse no na nanka me penoa mana borum ba ko bi ho de matamu kuchu se nyame ya dom a ho no yere so paso amekoko mekọ akoda ho ya keka ho empa ne ya kama ho de ne dede okay o man kan kire ho dawi room ba ko me nkan so room ba ko bi hye ho na me data no oye papa o ti senya bibia so do betumi aka kire ho okay mate mate se no papa ena soro nana mate nti ade a papa kita o de be ma wo no ne nana aba otumi ka se wo de wanyini amfama me nana okay mate nti Silent Night die abusua we European standard do what was setting kama enra video no ne ani da hokroje enioma nyina dempefe yasese wo topono bi wedding engagement birthday party jasade ai what the fuck won monum border form won be ma environment kama na watwumi aye no ho afa wo firi akirichiri na eba na opa ba bia da ma ho atowa Silent Night Guest House wen konkoda ba bia madede kunkro bo ho awoda na ho kora kyerɛw silent de ne de ne din ne honam sepa ye wo IPT kwan no so no ma na Kenya Sea Road water police station no a next junction eho ene ewo 0540 942 916 0540 942 916 tough akosia asemo enen komo ayebedi no emodu na komo a me sha ase ndi but bibi atomi so na anura obi kan sembi sasam na okan no madwene ho afri nura pisine o se open so maye wo to asase we so dia odeka o se open so asem ni modu na ye wo to asase we so a odeka na mbisa ne se kaben o so bi ade owu ka enukuru asem no anadwi manna akosi ahwe nipa bebre ne ho da kurubi no jim obi se me de na mapakan abefa wo obi sa ne hwe a enye ena oba oni abusua no ntena se na abusua no akere ni se we na aduru no so momfa no nko we na agba akokora dabi onya fa na pakan a se de wutie biara otimi fa wo ya husemu ti enen komo aye bedi on se me ka kire wo se aboa enen fa we ho sure because aboa de akosua se owu a onya nipa da sani ananum ye ne de ewe no sure si e share da kun no ma moja anwunu no akosia tete hai ma aponchi bi ntwa ye kwan yi mu na ka bi mmɔ no nhwe ho si eyi ani kakra bi a edomo be kwa kofa ye benya mrantie bi a ebebɔ aboa no abommo oi opo wo metwitwa na si so oh yes wo de aboa kraman maka bi mmɔ no ento nkrofo bi anim de ne bɛkɔ ekire sɛ eya ye se dru bre bia na aboa mpo so beba mfaso asene yen but ye penkrofo nso a eye dwe ye nwene ye ho a eye yen nipa dasani eno aka no enti obetimi nya akokoduro ka kire wo se wo wa fene me
Yene me awie ya kay kasa ba dwene ho ene me maame me nua ba ni me papa ye omo ha yi ye bedi nkobo bi na akoso ya obi so opa adwuma aye na nipa na opa adwuma aye no ena no yonku bi ka kire so manya adwuma bi ama wo na me pese me de wokọ ena ode ne koma adwuma wura no ena adwuma wura no decide say okay ene ode no ekọ ba bi a adwuma no wo na asemisi e interesting hey yeah me see sa video na free na no na me share video no ma sere sa na me hu say anu kurani akosia ni adwuma bia na nipa wetimi aye woni ya okodura David adwuma bi wo ho a wo ye dien wo na also ye Roman father first day ready obebo hu yes wotimi kura anyo na ya pese nipa hu say ye wawie sure wo de anwumre fache show you know ye de wie nura no an ya tie si na menim so you know de me pese me kan say obi a wotie me anwumre bia yi ka kire wo ho say onipa e wawie nipa wawie si ya dwene saa de no a akosi nipa me na bi o si nipa be yesterday na se nipa eto a ye won krofo bi wo ho omu hia papa ene omu na me ni bi be din komo e wo fia ha akosi ama me ma o makọ aba nsa na ma be yi video na kire oyi ma me mo akọ aba ya nua na ho ti sei yankopa do na aso hey said o ti we enya woni na ade kasa yo enya wa ira bro waju o so ho ye pa yankopa do me ho ye pa kai agosi ar nan komo ho o mani mi mo akwa ba Yeah. na kasa memem we ba jona ho ti sei Oh, nyame adom me ho ya na so e. nyankopon adom no kwase nipa wa wie Oh, no crazy ni pa wa wie. Mami nipa wa wie me pa twa nipa wa wie pa wogi tum se nipa wa wie me gitum asikafo wa wie omo wa wie ahiafo wa wie omo so wa wie amema wa wie mehma wa wie na manzo e ma so sa na nkwada e enkwala so sa ani asemo emre wa yina aka ho hey obi ka so okopa adwuma se de miri kan kan no wo se akosia video we am be yi no ebi ko obi nya hweye da bia na me kam se me ansa na me ka se me di video bre wo no na me nim niama hu sure ima wo ho baby adru no akosia me be yi video bi na ansa na me yi video no emu nsem na me kire okay owura bi o se wo pa adwuma aye eno okohu obi no so asetra na ye den de but me wa adwuma bi wo ho a menim adwuma wura no metimi de wakọkire adwuma wura no wo ye willing say obeye o so o meye no de come adwuma wura no say no problem ene o wakokoduro o se ame wakokoduro meye what kire adwuma no bibi a che no so okay ene ye mo anan na ye nkọ na me nkyerɛw adwuma no ani so na on say obi kɔkyerɛ wadwuma no waka cho so wo de range ade ha twen me na me ba me fa aha foforo ahia wo sa na adwuma wura no won hihye bi a waye no wodam ho me ba cha obra Facebook aye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM me pesa wo ba ansa na video no mabo bia video no wahwe but one tiase enu ti na me se bra Facebook aye Sompa 93.1 FM YouTube no so aye Sompa TV na menyi sa video no emfa enkyerɛw yima wo ho a yenko akosia hwe video no
eti mo share no Facebook no yeah they are sempe dia grow Jesus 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 I was ya you must stop video now sir ya wotre must stop video now sir I was ya hey Jesus we kuna mani o I was ya there are sempe dia grow I was ya akwari so opa adwuma anya sa ena adwuma wura so no problem adwuma no bi wo ho metima mo akwakoye ena odi no twam ena so wura inside ha se ha na adwuma no me fa se no mahia ekwan ba akoda ha me fa de aba ena se adwuma wura no nim ni a waye no wo inside ho nani akukodura ozo wakwa ya juma we na we dai na woni akosia sade ade ne ye no afere yi ma video no mienhwe ne ye wo da mienhwe last one eto onse akosia owura dem ho wo da hwade akwanso adum light no wo da hwade na kwana akosia asa na ne yam hihye kakra o asese no okay na kwese do si bo Jesus din there asemo kakra yebedie agosi ani ye ne o kakra yebedie awu ya fo afede adwuma no pa ba oso wonya biem oso wonya biem because ono anu ose opepadi basa pawremfo we die eso sene no but no kurani adwuma wura no so anya de wanya de na wiaso ye obi say ha dinani baje adwuma hoda wa ana akwari so asa dum no oh wa hwawre hosem okay ati akosia obi bisa say ene enkomo be na tofi pese wodi sure nyame boye no na ade efe no owu na ni ho na onyame ka kire Adam ne Hawa say trom ho nua nyina mu ni bi ba aduaba bi si ho ema mu ni enipa bebre wo kon fa so kirekire mu but me de menim na making Adam ne yere Hawa ekoti bidi bi obon sam ka kire o say enye wuo na mu bewu enti sasam no abonsam ka kire Adam ne yere no eno na ne egusu a eye adwuma because nyankopon se odidote ana nwini nipa owie no ohome enkwa homigu no mu ansa na onipa ebe ye wokrate asefo sure eti sa niam mienu yi ene kabom ema obi eye nipa ene te ene onyankopon home ena bible ni se onipa nso wu a home no kɔ agya no de bɛn enkyɛn na dɔteɛ so ai de bɛn akodotim eti anwumre wo a wotie mi a wo so wo ye nipa no se wo de wo so wo nwudi a enentie nkomo yi bi ba se wonim se wo ye nipa da sani a owuo betumi afa wo de a enen nkomo a ye bedi tie bi na hintasem wom mami mesamo akwa ba bi mu bacha adwuma be pa na wo ye pa cho me de damu yes o de damu let us say o de dafunu me pa cho ai wow
Umu do nti na wakoko do nana. Ene ne ya beka ne sa. Ah. Na unwen a wo bepa adwuma yi. Ohu amane okohia ai. Pacho mi hu pa. Ebra be na sa adwen no ba utrim se sa adwuma no na wo beye. Na eye hwan ene de wura adwuma no. Ni odi mi wura adwuma mu ye papa ye oti hoyi. Okay. Na samre na meton asomade. Nti me kwa achima na me hia papa no. Okay. No se ma me pese me kire wa adwuma. Na me se adwuma be o se wo de ada me kwa koye adwuma no me frɛ o na me se yo. Ampa So wan ka adwuma kora nkyerɛ wo. Ka adwuma koro. Na woni ndada na. Menim. Na woni papa ndada. Menim ti oto me pes. E ma pes ye ekutai. Na o se wo de ye adwuma but wan ka adwuma koro. Ti da ko me wo hwa oje me nama se adwuma ba obefrɛ me. Na me see you. Ti da ko me wo hwa na oje ofrɛ me. Ofrɛ me na o so abi besin na ye nkɔ adwuma. Na me see ahe na o so wanya adwuma bi woji. Nti me mesin ne ye nkɔ. Na ja me ne kɔ ye me de me sana adwuma koro. Ubudu pa o. Akosi ahwehwe no. Because when you mean one o akosia obi uni no da wato wade o se for a number mami me from nya adwuma se nipa no wode wo kɔ hin so wode wo kɔ hin ampa na so ukɔ wanga sa hunya hu na me se na ya de ebesi sa eto ofro se wanya adwuma woji Bramian kono adwene be ne ba utrim ka se na adwuma be ya na ye koye woji me bisa no na so de bra ampa me ba shop ti me ba ya na o ka se sanwoma ne gu ka ni ne ye nko samre kra na body ne ye condemn na ye accident ti madua eyi abono ye drew much wo say na mo be dey o mo nim papa pa so we na mo say na wo ade ase we dey na wo ba be ye no so me ye o mo say hwe ye mo chefo kra ye suro na wo ampa samre na me to so 4 e wo adwuma mu ti ga ba ko di ka na police for na de to so ba mo kire no eno an oda so na be ka se na ma ya ho wa hu ni ye na body na ye na wunya hwene ampa me ne papa ye ne nkakran ni ye wie ye no mo kire fo ni be chia ye chia unsem o be chia ye o mo se mo tumi aye adwuma boy ni nsa oni nan na picture no kura wa ha se ye yi kire wa wanhwe anam kura wonwe bi nti ampa ye body ni wie ye papa ne se ye nkɔ ba ntima nkɔ penam saa na adwo ne nwe nti sa ade akyi a ye ntume nwe nam ampa ye tuka ene ye kɔ ba ntima ti samra no taxi driver for no kura se mokwa boys ne bero obomo na mse yo ene sadia ye mefo ne car no mfa ye nko ampa ye gina so koto na mo we na anadwo no na kobotu afe kikikikiki anu ne makukudra edikan na masa sa ne fo obi ba adwuma sede adwuma ne tie no te o kamu asam kire nipa na
enya de a ebi a obeye but nipa dodo na so ho a o mani gye adwuma no ho so mu nya obeye ene ye nam de bia sa ene okọ ye adwuma o ye wi ya o adwuma na efe ntime ye enim ka je nya de a obetimi ye adwuma na ye no okay nya de unni akukuduro a untimi ti wi no na wo akukuduro wo hwe no wa akukuduro wo de die ne hu so wa akukuduro se nipa wo akukuduro a wo ne kasa kura timi se wo akukuduro okay ti wi no wo akukuduro a me se adwuma me kire na ebe boa bacho laptop no katum kakara mba ko si timi wa Mr. Katum kakara me ba ko si timi hwe laptop no so aja me sere bibia me to so Mr. aja me ba me ne ti haro no enti aha be microphone ma me enti wo hia no da kropa na pese wo ton ade no won ho no wo hu se wo wakokoduro le jo wakokoduro basa wo se wade no ne hu a eye ne se tio ne hu a eye ne se anya hwe no ne wo senka wo te ho kakra a kire no enti se masem bisa ne se wo de no koduru ho no ene wo buhwe ya nka ba yeden oh se baby am to ade no me to no wadwuma mu me to ade no wo shop endi o ese o hu adwuma me ye ena mato ba nso ade de unze enya de am de koti obi eye adwuma baby am to no hu adwuma endi nam to e ena oba on bibia o hu pictures ni pa ma de da o mo ayie a ho sa ne man kwa na shop wo ndi uba wa ni obi na be ka adwuma oye okay di wo ba mi a se ohun adwuma me ye de me ye and the other time no ba adwuma mu ho ha and oni adwuma me ye oni adwuma me ye ha and because me kire no e se ohun adwuma o ko kire no na wasrew ansrew wo de be o mako because se adwuma sua force say die me ntiase me de tu na nim no se me kire na adwuma no won du nya opate a obesua obaba na obesua fo amane na o ma ba betwin sa wow okay enne me pese ne bibia wo sade nim no mo ka me etibi me obi aka kire me se obi odida funu bia ye bayifo no kure ba jo nya no kure sa ade ebi ye bayifo wujitum se ebi mejitum ye nipa mejitum se bi ye bayifo ena bi nso nya bayifo te wo ye de me no me nya bayifo masada na wo ye bayifo andi wo baka no evidence so ye bayifo ye nya me gaja me nya bayifo nze mi hu sa ba ye ni bi da okay se bia ma hu se ebi etuara o propro ne de wo hu bi da okay ha na se me ye hia ye didi ni ade no me nya bi da ntimi nim anu mu asem na adwuma no so no mansua ya chede a nyame de che because ho na nan kan be bisa say ono de wa kire kwan o fa so a ohunu adwuma no but wo kwa be na fa so ohunu adwuma no me no mansua me ma me wi ana m ko fa nkrofo ma on bede da no ana m papa nso enua wi ana m papa wi sa ni pa kro na nam de om ko ma om ko de da om de om wi na m gaje om se sa adwuma we ama fa mo ama mo ba be yi me mfa mo biem bibi sima busua mu a me ye ma de ana o ja me metimi a na se a me ye ma de ara omo ya na ogina ho ana mi gina ho sam na m ko fa o mo nti okay me de me wo ho kwa se mi gina ho ba busua de obi ai ni nkwa so ogina ho okay anti mona m gina ho na me hwe no ana nyame a chema de bi se de mani be boso bia no usua mi sua ka utrim ka utrim okay bitimi ye e de ba sa no anche ana mi sister uye ana m ka kire busua se me ba be de da no enti o mo ma me na me 150 cedis ya iskada da 1.5 na me fan krofo na ba be de da no ana o mo de ma me to o de ma me na me de koto niema ana mfre sister na me fan ma okode da na kwala ba akoso ongo jame na me ye na anyi ya watene na ma me ana wona me koye enti me koye no o ga jem se me nto aso ebe yi ti me ne complaints ano eno anu me na nko bi
Ukoye no ukoye no oboa wo tenetene niema no ma uhu se bibia ye kama aye kama di menene ko to aso mprensa no se aye sa manya niema kakra me ba ma mfa ngogu mi fi enam de ma no se on fa nko no na adwuma okay di another one sa ba no ena me je ne de no na me je ne niema kakra ka ho ena ye koye ena ye kokoye enti ye koye wie no na no so no ma na nsum kura ende mama na nso menko a na ogina ono hweme okay third one ni ye koye ena no nsum kokoye na ye se wo hu se after why perfect ende fru on de ma nkwa dwuma amfere no bi ba sise no onya dwuma ofrem se me ma ye ma no saa na se wo de ndie ya adoma chede ndie ya adoma chede akosi asere wo de kasa ro hu bi de ye free ba wo na me carpenter nkasa okay me full carpenter come to adwuma bie no wa mete untimi nye ena na ye adwuma misua ye okay ndi adaka kura no me master eba wi ye no o ya adaka na me ni ho iti na beto ye na miso mi ye enso ne adaka bie ni wa me ntimi nye mfama okay enti wo wabagia tum se wo de onye bayifo oh me ya bayifo oba hima yase made na no hyehyere me made no sa media minimum nti onya bayifo ya akukuduro sa body de da bia ya akukuduro mi bawo hwe obi ni ne yere tifie obi ni kunu tifie omu da bom omu didi bom omu dware bom ebo nkomo se oba firimu ana ba ma firimu a akamfo ana se yen ya mamu ya mamre mu mpo no yesi ya ma wono nko a ena ya di obi koka no ho ofi say eyedi ntia eyehu wojiri say eyehu eni pasam ne ye ka no eji wo pese o kire say nipa wu a wu madam sasam na o kan nyabotre nyabotre mami nka asem bi wo say nipa wu a na wa de be wu na nya no na kotena ba bi na yese obi kura bi wa ne so akọ wo abijan ne de na ba ne na sefu yi omoboa adam wasema waka ne hwe yi na betimi anya asem o ni nya asem e no kwasem na America no wo si nipa wu a wu eye huntira na da na dan no ankasa be ma ne oba ne damu no se ba ko wu a ono nko a no ya mamre mu no ye makwa mo no na eya na eyehu ne nti America se eyehu ne se se obi eka se usuro na ujitum se usuro a ebusuya na atumi hunu nipa na wawu ne yeyi nanim ne oye baye wo mu no ebetumi ayi nanim de hunu samum sa na ti na se nya nipa no a yesi wawu no bi wonde wawu samre o twe na temu mami ntio se ka je obi wu a na wawu eye no korete nipa ni wawu na ye wade bi wa ye frɛ ne sasa eno no den eye ade a edi nipa nachi na menim eye ade a edi nipa nachi aya hwa microphone no ma oti no wo okay na wo kra edi movement na obewuo no yenya nsie wo no okra no wo asase so edi saa honhom no ene sasa na edi wachi edi eno wo ho edi saa sasa no ebetimi ya adwuma ebayi ene de ne ya adwuma okay ene honhom bi betimi ya adwuma ebayi ene de ne ya adwuma edi say enipa ni wu a na opese ebi akunani no titiriw na opese omuhurahura no se abusuan ni mu no ombezo muhurahura no ema jese ehu bi beton so okay enu nti no baifo bitimi koyi nanim na wodi huhura no e friend sasa edu obaye se de be ya uno ubesuro so na entisa endi nipa de owu a
wawu wontimi nsɔre ɛma yɛ biribiaa gye sɛ obi ɛfa ne spirit no ɛne yɛ biribi meba wo masɔ panyin bi asɛm wei mekae paa mekae sɛ wɔgyina pulpit anim aprikyi sɛdeɛ meprikyi a nipa wu a na wawu ɔtumi nkɔtena baabia biem biribiaa ni no mu wadane nɔteɛ ne da hɔ na yɛasafo ba baako ne yere firi mu bra na ɔkɔ awoɔ so na yɛkɔɔ hɔ na panyimfoɔ wɔ sɛ yɛwura mmɔtwe na yɛkɔhwɛ na ɔmde no to hɔ ne wo nim awerɛhɔ ɔduru hɔ a nnipa no sam hɔ saa no ɔhunu ɔmo a yɛgyina hɔ saa yɛsɛ asɔ panyin no kɔ fam wanya baabi a nsa nkwa nkɔtɔ sɛ funu no awu no so no asa akɔ akɔtɔ asɛm a mekan no ɛyɛ serious ɛma yɛsan gye no to gyi hɔ ɛma yɛgya no hɔ baa fie o mepɛ sɛ mehu sɛ sɛdeɛ nyankopɔn bɔɔyɛ no sɛ nipa wu wie a ɛyɛ yɛadwene ɛna ka kyerɛ yɛn sɛ afei deɛ wayɛ saman enti tumi bi abɛhyɛ no mu anaasɛ biribi wɔ akyire medase yɛadwen na ka kyerɛ saa because sɛdeɛ bible sɛ nipa no wu a ɔmfa w'ani hu ne biom saa na ɛteɛ ɔmfa w'ani hu ne biom ɛnyɛ adeɛ a wobɛhu obi a wawuo ɛwɔ baabi a ɛyɛ tumi anaa bayie ɛna ɛyɛ saa de no sɛ nyɛ ɛno no ana yɛde yɛ ɛno mmom deɛ me paa menhu bi da ɛntimi ntimi nye ntom menhu bi da ɛntimi ntimi nye ntom sɛ wakɔwo baabi ɛnso ade no bible nso sɛ nipa no wu a wawu sɛdeɛ ne honhom ɛkɔ a sɛdeɛ mframa twa mu a yɛnhu sɛ ɛkoro no na ɛnsan na tin saa na onipa no wu a ne honhom no kɔ yɛ ɛnsan na tin bi ɛyɛ dɛ ne kɔtena baabi na ɔkɔkɔ woyɛ adwuma no yɛ amoa yɛ akyɛ nti na mpɛ sɛ mobugu yɛ so yɛ anaase sɛ menti ase o because yɛn baeɛ no efie kora a obi ewu mu no mekae sɛ akosua yesusa no efie a obi ewu mu a yɛadeda no no ebetumi di 6 months ɛdan no akyi kora no yɛmfa hɔ ɛne na biribi ayɛ baabi a sɛbe ɛne yɛdeda nipa nkwadaa kora ne kɔ ne akɔ akɔbie so no ɛne nneɛma asesa ho bara akosua si yɛka sɛ obi afiri mu a ɔn sɛ mekae sɛ masɛ ɔpanyi baako saa wɔno ne fie obi firi mu ɛna ɔmkɔ yii no baeɛ no adwaeɛ a ɔmo wɔ no ɛm sɛ ɔmo de no tena biribi so ɛm sɛ ɛno no bia metumi abisa mo sɛ ayɛ na deɛ nti na moyɛ saa na akosua ɔmo de no tena soɔ no ɔmo ammɔ no amaneɛ wate ase nti wɔno no wɔ waba fie agya wɔyɛ panyin a na ɔso ɔpɛ baabi agu nsuo na wɔkɔwura adwaeɛ hɔ ɔkɔɛ wɔ na yɛde na tena deɛ su ai na akukuru no brim no ɔda hɔ nipa kɛseɛ o awosia na ogyina property so no wɔka wɔwu asɛm a ho wɔka sɛ nipa wu a ho eti tina mebisa saa nsɛm no sɛ ɛtɔ da wowɔ hɔ a yɛse ebi koraa mebɛ sɛ hwɛ video bi ba akosia yɛbɛyi video bi wo deɛ bra ɛyɛ Sompa 93.1 FM ɛnɛ nneɛma bi a ana ne de ekɔ aba ha okay akosia wo deɛ amanfo mmra Sompa 93.1 ɛhɔ bɛba kyɛw tie susuma yam show ɛnyɛ bibi huhu bia wonim sɛ me mahu ehu bia ntɔ so ba me pɛ sɛ wobɛhwɛ adeɛ bibi sie na interesting wo deɛ me pɛ sɛ wobɛhwɛ kɛkɛ yima yɛnkɔ
say o siesie o me bo nipa no mu but omo de ye ayi keke na ahwe akoje on just o body don na wi o ana o piepie fia wo ho na de hwade ana akwa no so wo hui ana wa sare but akoje hwade hwade ye na so wade wa kunu o ha serious akoze amame for video ba akuntwa mu na me wi a me woni ma bebre bisa mpanyimfo mesan so bia homa no amanfo won nsem bisa unse na menim de yesua de bia wo nsem bi ni adwenchia ye bi efo mo de da amu hu a ene nkomo aye die no obeti ase yi yenko last video I was at the whole story. I said, "Oh, I'm watching my affair. Fan of a Juma Fufro. Henna, the no, you're paying in a quay Jumana or OP. And I'm sharing what tune. I was always at the end, and what tune. And also, I wash I would have had it. I quay pa Bonia, but yeah, once a year, we are here. Oh, I was here. First day at work. Wow. I was where you shared him. We had yeah, Nazakwe, we will be cracked on so. But for I said, my mammy, Samo. My mammy be a winning soon. O Timisua Cobo say, if you were Muna. Was if you were dear or Sedekra. Sans me, yes, ya. Where dear, mammy wo soon. Wo yadedano. Yes, you also. Ebiso why say ko he ne si guso osre. Sansem mienu no eye no kore. Na ye den e na obi amusi wawu a bibia ni nimu no wotimi sere a wotimi mura. Okay. No kore. Hey, no kore. Ane de no kore. No de no kore. Obitimi muna. Obitimi muna. Obitimi esre. Obitimi sere. Na nya de osre se de si guso. Die wa mura no ubonse na nim asisa ebi okura na utimi ba ko bi om de ni free South Africa na bae na yakwade da no obi o ma wie bibia nka o mo sie no ho no o mo yes o mfa ne mra so o mo de ne ba be she free dim kakra wa ha be trees na o mo ko yi bae to o mo yi bae no o mo de be duru fi a ye ho adwuma na busua nyina ja okokọ dai ene ka Menim akole ya ene ye ho adwuma ende ye wie no mitwan picture ave dru ahmache na abusua na ba no na fi wasesa mia mi hu se fun asesa wa twe na no pa bia so a enya senketoa okay aye bia di ma me ne ba no be jam de na ara na wasesen na de ba no ana me gajiro mo se sene wuhia mo a kamo nya no hwanko kamo nya no hwanko da aduwa hu se ne wuhia mo enu ti no wa mu na no sana m ka kire o because ye dida na nya sana net and the ba se bi hu se aye sa no sana m ka kire o and o mo ye bia anye de oye na no ye me de kosie no ana so obi ntu a wo sere no wo de dane wi a utimi se na nim ye sere ne ho aye fe ama abusua no kora ba omtumi se ye afa ye nua no ne koma ye de atoniem won mo a omso ene da ye na mbede da no no na ni age
obi won do timi di jase mi wu a mo ma so mesi me deda no endi se base nipa ne kasa na se mo amfa nipa na ama na ankwade da na eno nsiso ye bem sa ebisi okokobe mi hu ana anyinam so ma me ka to wo se owu a omomfa me deda no sata na mo adwuma adwude mi ye bia mi jae ena kwade da ma me no ti abusuan duro no omo na je se dia wo pe no oma ya ama no ti ama nanim ati no bi owo ya musumo kan sem kire ya nwumre yo akosi ase ase obi emuna maami yesi obi su sasam no eye den eye fridge no mus ena nani ase nsuo eba anaden eye fridge no obi ani ho a wawu a osesu onso okosha fridge ni mu a babia brog ni bi wo bia be fraba okay nti anya se nipa na esu na mo brog na na enane aw na asamwe mami misamo yesi obi ye adwuma we a okọ na busua ho ana omo twe omo ho mo hia saade ni bi da ana ebi kura owokunu ana owoyere ana owoma oba obe abusua no ana abusua no ayese omusuro no omo twe omo ho saade niema no mo hia bi da mami ncha se mfiri so ma hia bi da lockdown no be ma ye adwuma sey kakra okay nti me ye madwen se me kope ba bia no amo nti agrekens ma ho na mkono amo no okay na edru ba bi no na fe obia be hu adwuma ameye se me wo na mo afre adwuma na ye ko me ba no ma beto aso nti efe ya na papa ba akope me se abi eya menka so ko deda body na nti so mo nto aduane no and I'm see you to omo ya na decoration be na aye fe me se wo heading nti omo ya omo so ene ye wedding e be mama wa be ya ma ye na mse meye enu achi efi ametim me wo south interest na me fiera no tonsa owu ye na ne babeto aso na me ye se ye nkwa adwuma meboa no efedru baby boys ne se mi odede funu no wakofa na abade ne ade ne ye meto na abaywa ni ntumi nka nkyere me so de bia me sori ya no makosi wakosi ho ugu na adwuma me ugu na adwuma ti we na da konkomodiem na akola ne se ma omo se uba adwuma ye kan se nsane ho a ye omo nto na odeda body na mse sa ene na me ma ho biom nti kamia eso mo anto abaywa na dia kopin se ono ade adwuma ne to ho nti kamia ese ya adwuma we se wo ye na ade bibi taache dia enya adwuma kana kura waje aduro menji aduro we ye sure wani kan saba ye de toda obi ni bayi but o bibi o de bon ho ban da bi mi ni bisa onkwa aduro so da ko bi krada we ye sure me ye sure unim sanom Menim onom unim sanom eh na mabusu emoni e de ana ya busu enkra me kra ni oba ameda omumu damamu wani nshada anye den ana wode kan kure ya mo me da boko but akukudro na mewo hey because etomri bi me free takrade etomri bi me ko takrade no won say eh na obi a usura de na de adwuma we na oye na am say ai makukudro na kire me say adwuma we na menye okay aja obani wadwuma ye mu no wo hia sa ne ma ni bi se ebi abusua eye bibi ama wora ho se eye den wo yire wo ma wabusua no onamfo no mo a omo ben wo bibi sa si ama wakasa manu me hu se adwuma we me koye oh bibi sa de asisi ba na titirum de anya mabusua because omo de omo hu ye se me ya adwuma no me de start abusua no omo hu na me yire nso no wa hu adwuma
me ansa na wo ware me enti ni nua wi ene ba se ye ba adaka de no ni se me ye okay ena me ye adaka no ne ye ko enti wo ye se o mo e be da wo na m so o mo ba o na o ba o say ma post for head achi wo go ni ma bi a wo ye no ho just say hey me de o mo ba na bonus a dun kwa wa chiri wo ba bi na se mboda creation mo so papa na bo no bi da na o mo ma anu so o mba edi eye kaka na je se ma de o ma kwa akoda na aka ade chi an ma chi na o so o mba na je se ma de dan di na gina o kama no bi da na na ye na se mi ana me no di na we ko suanda be na so ni mi ya dada edi sa tam no abo no bo uja ye nyi o to to nyi ase we ade awa ye na ehu ba e wo so mani pare hu adwuma awe he we de wa kotwe abetun nipa wu a mo se etimi de ni gina ho etimi de ne trase because de wo kan wo se nipa no kwa de ne ye de be e gina ho wo se yetimi de obi trase ya kura nsem twerofo ikura de du bre bi a adaka no ne aye ntise konso bi kura na aye no microphone na wote ho party se de nipa da sene ye te akonya so yi menim se obi ani ho a ne secret nyina obeyi aba saade no amoye no se nipa wu a waye boko moye den ye saade no nipa wu a onye boko nipa wu onye boko onya ko fridge mba edin pa de se dua onya ko fridge mba edin endi se ode ne betra se a e waduro e wo ha wode beye ne sisi no ene ne kotodwi na ode be ya ne mu na ye mre se de obetimi akon ano aba nanim de na tena se no apon anan no ena se ode ne be gina won so de a ene wunyu su bibia ko ano de ohia de edin se ne mu odin no na what me de no agina ho amana yi and said de ope bia no ebetimi aye amana yi Mami say so would you obi agina ho anase watena mo wabu ahwepen dabi me de me nye bi ema ebi nsida ana se obi beye bi ama obi wabu ahwe a ebi a omo akwonsafo na wo kikiri na bi obi kwa akopem no ama na atofo mo na nye saade a se waye adwuma no de na gina ho ana wote wo na wabu ahwe de me TV da wonim nansen picture bi any video bi about out sase mu ikura no happen me no carry story we will take FM they were we are programming Krobia yes me ka she sada na me koye interview will take na afena sa story no aba na oma koyi papa bi body de na ba omu video ye na oda ho no ayi se ne nan no wakoa no apija wo de to ho a na san apija menim se sa video no aye se mo hwe ya ama ekoya koduru ba bi se nipa na odeda body no aginsa fira busua no ho egu nsa ye bibi ansa na ne nan no kan to ho saade no esiye no efrin saade no esiye na ya me ka se enipa na wawuo ndie tumi bia nim eye bayi ani me ban se efi obi enkunya kora ho ebi akonfo bosun e wo ho eni sane ma no ene koso saa trouble no enti ojensa ne kasa kire wo mo se oman kwan man nya adwuma no ojensa ne guye kasa kire efie onkonwa efie wabosom efie otumi ye di wo mo so no se on de fani afa no se o meyesi na wo meya adwuma enti wo sere wo mo omungu na anim ase omuma ho kwan na ontimi anya adwuma no mami mi se mo ko body ye mko yi body ba mo obribi a mo kasa kire body na nsa na mo start mo adwuma ana mo ye no normal say
ɛyɛ wadwuma kɛkɛ wokɔ ya wonim sɛ ha na mɛhyɛ ase afiri wa ha ase sɛ wokɔ abusua bi hɔ na yɛyi body ne ba ne yɛyɛ ne sɛ yɛbɔ mpaeɛ yɛ yɛkɔyɛ adwuma no nyinaa yɛhyia wɔ ho mpaeɛ na mu deɛ he nyankopɔn deɛ yɛbɔ mpaeɛ srɛ nyankopɔn sɛ adwuma no yɛbɛyɛ no ɛma ne nyɛ bɔne biara ma obiara ɛna ɛma ne sasa so nni obiara akyi mo ankasa mo yɛ ne yɛ adwuma no ɛtumi yɛ saa nti woyi saa deɛ ne firi hɔ deɛ a ne aka ne deɛ yɛyɛ deɛ yɛhu no sɛ yɛ nɔteɛ ɛna yɛsiesie no nti mimba o mo akɔyɛ adwuma ma ɔmo agya wo hɔ ama na ka wo nko a bebree ɛtɔ da koraa me nko a mekɔyɛ baako last 2 weeks ne nyinaa me nko a meyɛ baako okay no no obi kan ho inside hɔ ana dabi me nko a dabi misro da asema wo kan no nyɛ nkwada asɛm saa na wo kan no ɛyɛ nipa o a wawu o nipa o me deɛ ne sɛ mabɔ mpaeɛ awie deɛ me sɛ biribiara ntumi nyɛ me experience a menya wɔ lake mekɔyɛ adwuma wɔ lake me baby sa hɔ adwuma ne yɛ maako 4/5 nti abayewa na ɔka me wɔn deɛ na efe no aba wɔn hyɛ da hu n'ani so ti yɛbobɔ decoration ne to hɔ a na efe duru time yɛde ɔmo bɛtutu no yɛkyekyɛɛ ɛne papa nko akɔ bɛyɛ mmiɛnsa na meme wɔ akyi ne nti me ne abayewa ne pɛ na ne yɛ wɔ hɔ ti saa ɔmo amtɔ atare yɛde bɛyɛ papa no but yɛtam bia yɛkɔ yɛ wɔ ntema a yɛde change ɔmo ho so ɔpɛ ne 4 o ɔpɛ ne 2 o 1 o ne nyinaa yɛbɛma obi nti meyɛ na nso ɔmo mfa papa ne nneɔma a mede bɛyɛ ne ho adwuma mmra ɔsi yie ɛne o papa anka nti yɛantɔ hwee ɛnam sɛ yɛyi yɛ ntema no a ɛbɛkɔ akɔka wɔno bɔdi na ɔda hɔ no ho ɛti sɛ munya biribi ma no na ɔno nso ahyɛ de aduru asamado ɔsi o ɛne na yɛyɛ nim nti yɛtu kaa free lake ɛbɛduru gyi ha bɛyɛ 2 o'clock yɛbae sɛ yɛbɛtɔ atare yɛnya ɔmo sɛ ɔdɔmpa no deɛ ebi ni hɔ bio agye sɛ coat ɛna ɔmo so sɛ coat so deɛ ɔmo mpɛ na wɔsi yɛ saa akɔ back na wei ne yɛkɔ no saa bɛrima no a wawu ne maame ɛte hɔ sɛ ɔmo bɛdeda funu no ɔmo ntumi ne da na ɛka me ayɛ sɛ maame nankasa na ne ba da hɔ no ɔno ma ɔko tia me ɔwɔ ɛke me ɔne ne mma aha na meyɛ adwuma no a ɔmo so te sei ɛna ɔhwɛ wo ɛna ɔmo hwɛ me na nkɔmɔ a ɛkɔ so kyerɛ sɛ ɔmo wɔ ɛke me nti ampa yɛba agyi a yɛkɔ na meyɛ sɛ ɔma yɛmfa adwuma na tam bia yɛ na yɛwɔ nneɔma a sɛ woantɔ bi ɛtumi tɔn ma wo bibetu nneɔma nyina la ma ɛho adeɛ a yɛtɔn no bi saa papa no yɛ milonia nti akwan a mode ne faa so no ɛyɛ ne ya wawu no medɔwala nti ama ɔyira nneɔma no nyinaa wɔ adwuma mu wɔ saa na mɛka no yɛtu dam hɔ nneɔma nyinaa yɛanya kootu baako koraa ɛna yɛkɔɔyɛ nti yɛkɔɔyɛ na mekɔkɔduru baabi a meyɛ adwuma no na ɔmo akɔfa obi aba sɛ ɔmɛto adwuma no so na madwane ɛyɛ maame ne mma no nti boy ne nso baeɛ na ɔhu adwuma no bi da nti mekɔɔyɛ n'ani da soro sei nti meka sɛ abusuafoɔ no bi na mesɛ bra good evening na ɔgye so saa mmerɛpo na mesɛ morning na mesɛ bra woyɛ abusuani ɔse da bi o yɛsɛ wo a woyɛ adwuma no woadwane nti memɛtoa so ɛna mesɛ na bra wa wohwɛ decoration yi a mabɔ yi a wohu ne sɛ ɔse madam mehu bi da wow ni amodi atare suru hɔ kora na yɛ tissue decoration ɔse mehu bi da ɛna mesɛ saa madam wɔ fine na mesɛ yɛwɔ ahema kɔkɔ bi ɔse ɛne na mɛba abɛtoa so wɔ what ampa
me kofa ntema enti me be fa ntema be ye 4 ana me ye se me de dane papa ne ho a afa busu apanyi buafu se me ohun madwuma da papa e de wakoye na adwuma da ada no ma be fa papa e na ono de wa ma me na ire se hwe madam no kura wa nya na ne da nyankopo ase papa ne se da bi da na busu ya nya no na me start ye adwuma e de da papa e born ntima gum afi owie yo si madam sa me ire kai ampa wow me ire kai ehwa na papa ya kotutu ne ntima achimuduku ojinchia ene obia ba ye nkranfo adwuma ti obia ba ye hwan na deda ye na we na beye 9 to 10 mu ho ena mkache papa nse masesa ne ho tu nti si ano ne na ire de ba ye no ye nsa fa nkoye na na osi ai nti na ire ne ntima koye ni na wie ye na me bebie so ma abusua na hu no ehwa na papa no ekofo na sa ntima na ire ne de ba ye no papa no so akomando so okofom sesei o tofom o free mpa no so atofom nipa kasi o eti ehwa na msi abawa kade no gusu na fra ma 4 breme na mekuta papa ni sei ampa na ge ye training nipa 4 by mesra mo mumra me blocks nani ye di pushi na nsa ye tumi aya ma ho abehwe nti adwuma ndi etumi shia temptation pa what we should hammer ye bibi apart from say ebi a border creation no what we should hammer ye nipa bibi da ya yusu hammer de aye nipa mo de re sa wo se e wo sura ye be kan se simple grass se wo se ne wo sura na se ye so wa no na enye ya e wo se ye bu wo se ne gum nti ye hammer na cheso na ye yusu me bawo tina chese obi amodida ni bia mo kana no tum ene funa aba no dodo na nkata omo anu omo nkata omo ani nti super grow ne ye de bibia ima me menim sanom timi ntwa bi ima me ba cho obama me kwan me monwum bi wo ho where did you say me kono mizo any 5G
ankata wani a yɛde super glue ɛka wano ne wani akata so sɛ wɔse wa yɛde hammer ɛne chisel abu sie gum aba na opi heavy na nyam bisa sɛ wɔse wɔ hia me ba ne dudu abusia amana boben pa na de kɔma nyankopɔn sɛ wo ba ne dudu yi dudu ya kwantin masa hwɛ anwumre nso me ka kyerɛ wo sɛ utie na Menim a wobɛte aseɛ sɛ yɛpɛ sɛ esua de Sompa 93.1 mɔde da obi ama nipa korɔ wasɔre pen oh dabi saadin die min share bi da freezer me ya adwuma be 20 years and any why ache 20 years and as a professional pa na ne tie yo min share bi da man de watutu kwan bebre ana oh adman de matutu kwan pa mama hu ba bi bebre ma ko sirim nkro bebre so 20 years ni de me show say fun de what did da bebro be oh so what count to be the videos kra me wo no ya e bia yira kra no mini kra me wo videos be 560 jaka jaka na me ba me tre enipa nani ne na no so no ayese ti se de kame ayese efunu bia so free much ba no beda ho a mo na ne ho blog no etwe no ya ne ho wo na no ni bi na nani ne nso bi and the ano de o ye den ye be so obi won to na funu ne na anyina tuto o ye ne hwe mpeja e bia o ya brewa ana kokora wanya bia 120 ese odi ade wura o twa ho nyina na ade asawa e pakini nyina ma ne ye kama ye betimi ade do bia wanya be 130 ye wi abaka so wanya 50 years so nya botre na o package ni ye me gode da obi wo anwona mam na o yare na fru boso sa am to mo ya ma me mi jama wo mo e mo ya o mama na be 2 hours ye ti anete nko wura dem wa no so kura me ko me nko a me ko wura na me to mo bucket ne tawo no de bae ye na funu mi am pai ensu wo moje wo nyina papa nyina firimi wie na me display gru so ye na me de no to wo afi on ba mo be bisa se akwa be so na mfa ya na fuju ye na me se samusu ma ben me so ma ben ti obi aye ne de edman de ensem wo ba na bre na am dabi komo we ye be ko part 2 me onim ntina me ka se adasa ye wo ba bi ko se nipa tin komo we ase akosi anka ye be bre ho ase ni nkyere ho dwe me chen wo wundim ba bia me firi wunim abusua me firi mu me misika da bank wunim na wo ye nipa timi sebre na no ka che nuam se wo ye dua bi hu mmiri na wo a enya de mo kekan ya na mo de bi ye hiafo na mo de ye sikafo yi anu a ebu okra hiafo no kra ho be ye fe kra che ono sikani no Sompa 93.1 what did that obi asunda hwe nipa kro ana se de atiwo ba ko pe mi sister satan to na manya agent na sabre na no ka se adwuma ne ye num no mi ko tena mi sar mi wie ya mi den to adaka mi wie ya kata so no ene mi maame mi hu se me no mo identity mu eno na mi sui ene mi sui pa me mu se masu nti na che se mo ankasa de sese ni sa adwuma no mo ye cha nipa ho nya mo bobiem oh dabi adwuma no ye cha why oko efunu no a o fan se ye note na akoye ho adwuma okay ti sa na mo adwen ye mo ho sa na ya adwen ye okay o fan se ye note na wo ye ho adwuma o fan se ye nipa because o fan se ye nipa untimi nye ho adwuma obi won mo wakoko a aye bibisi na o da o untimi to fan sa and so so ne sa na uchimbu no oh mubu ni nyina so uchimbu no etene no
ni kotodwe ye apopon ezo obi won mo wanyina ma wakopon endi se basa wo ye hu adwuma wo ye adwuma na ese otere no endi babi ese obu no wo obu babi ese odi dua to chechire na di dua to ho chechire na ese wo tere tan ya adwuma de nsem mebire wo meja ana ya fanto abonti mesa ba ho but me pese ye nua no ma etie yen so bam bara nwumre ho akosia yen susu nkyere ye ho yen susu nkyere ye ho kyerɛ sɛ obi kura nya biribi on pese ni nua benya bi obi didi on pese ni nua be didi bi ade ne agi ni wiase 0551931931 0551931931 0548931931 meba omo nchen na but me raho hey good evening. Good. About the conclusion amount here. Okay, about your mammy too. I really need to patu. Nipa wie no. Thank you, Minister. Only for more 80 minutes. Because a little bit not Tofiakwa. See. That there's a issue. Not satisfied. If I'm going to say it's my interest, I will see a good meal. So if you have been sure of this year, another mouse said the Biana from how every man was ready to your movement. It did not make a prophet. Let me shout. Now, you're not being kind of by any year, you wouldn't be a training ready to be a good year. That's why you want to they're not coming. She. No ma sama to nanka okrampe umpe mu misa. Me ba cha udi no ba bia frame me free. That's so your friend and relations. Me ka fa Friday. Mary mama ti o nyure. Tramu pa me friend mu nyamunda. And then say me text me program na pa. Me bon typing and mo mo ka senti. Me mu text me na e ho. Obi o na sini na. Owu so fara o nkani pawo. Mate, be da simini aba. Hello. DJ Tofiakwa. Hey, masa, one para da bia wo be frame na dede sa. Radio no man nko form. DJ only thing akwasi encounter Elias. We be from both to Akokote. Thank you. DJ Juma no mo kan jam ewurade. The blog can call it the blog craft at Menim. This is not our now. What you are, whoever who buy, why you produce the American also yeah. So, if I am such a could be food. That you will tell the mommy. Let us see. Hello. Hello. Yes, sir. Hello. Hello. The 21st Kenneth Ambassador Anna Wabai. When it was Mizu, Anna 5G Swaba. Yeah. And Yasam Katoma, Moya programs near the Indian, and yet they wounded the Ebe. Engineering and say, Wako pay Mizu and 5G, not the Abbey Nase, where the engagement BBA. Oh, Yarenswa, answer now be Uno, Ubedi Kayare. Enti bra 21st clinic never jayaresa e wo hwe overseas isra mo pa baba mama no okukudro aso na afa but aso de mo de ye be wu de na so ehu but akroba to kan ampa but Tofiakwa e de ya obeko ya menka ho mate me da sipi akrobeto no ankasa me pe konakra de na kokot yeah DJ Tofiakwa enyumuni DJ Tofiakwa wuwa mekayo na obewu nso me da se na de obekire bo yanku yanim hello But the premier buhedo na sama mo kende the mechanism never to be catchy and then you put the mother the pa also the sao
and the other of February. Remember, I don't know that. So then we can have the master in easy. Then Mate, Miss Roman Van Goyen San Rienu. Hello. Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening, Bemena. I care for my coffee, but I take a prayer, Mamma. Okay. Most of it, Omo, you said, no, you won't be at me, warm papa. Because maybe we made a commodity. Is any part of Musso without a can crown? Let me see. It is I won't want to go out here and Woodman. Yeah. Thank you for saying there. You might get you farm back with your own. Okay. Mate, may I see. Hello. Hello. Mommy. Good evening. Good evening. Yes, I'm Vanessa. Okay. You know what? And my minute and so I call you because here, you know. I'm more cockle in Kobe. Yamalika cannot miss me. A bomb, not Yamalika, to cry in there. You know, yeah, to grow. Okay. Mr. Medasi. Hello. So, Ajuma Dasi. I know that for you, Ajo. If I'm a catcher in the president, then I will. Okay, catch him, I meet you. So, the name I can, know. And I did one way over after once a month before you see idea. Okay. If you haven't do the your thing, because of you had not so much trade. I'm confirming when it's what the best shot. And I'm no a dozen. Blue baby no be the baby, and who not be able to bring one near the idea. And I will. Before your number be some, I saw a bit some, but you know, number I did pony pack. Yeah. Sunipa. It's a baby, yo. And there will be a hotel program with the other cousin of who. But there's a real person no tears on me, your bayan obey. Okay. It was young and empire no more. Mate. And empire no vision bread. Mate, me that's it. Hello. Hello, Miniatofe. Bemena. Me ma was That's it. So, meeting the ice make us free. Come over the masses. Okay, mammy, too. In fact, you made me hold you to me. Now, said a diet and your bomb about so near you, my pa, Moody, Mammy, yes, idea. Say, if you know the queen, I don't know. Almost and share hold the answer, so you'll see the account in the pan survey. Yeah. The minute that I'm a pan near you, Mamma boy, Yami Shamu. Mate, me that's it. Hello. Yes, sir. Okay. So therefore, the first the only choice. About your to was it? Now, and somebody you can make a bishop of me, not some bishops. That man is I didn't know that. Shane was his. Now, them about so no food on it, not that. There's no one. Shane was soon. Fantastic question. Okay, sir, nothing for my well, now it's really fully active. I'm a bonus. And this is everything. Okay. Mate, me that's it. Hello. Hello. Doctor. Hey, man. Good evening. Good evening, Obapa. I'm what to say. Already, Adam. There's only a bit of food in within the Juliana complex. Okay, Julie. The chairman is your quan. Na me chia ohima na owo no ye oya ba nipa no aya susu chechwe no why Mate akosia mate na asemu de ye nipa say ye sefio afa na wo ye say bubu nipa na ni pansa kwa ni ye bubu no ye tena you cry why yetimi di bia etare ho ne akyekyere to e ka se ne ma hye ntoma mu no ka se ya se nketo hello yes sir Abida for no majo jo so be mena mba so obi ahwe awrade adom we dey answer na medical kasa no me bo
the taxi driver, if I'm content the longest lane. Okay. The boy taxi driver phone in our bus phone, total driver's phone in our bus. Say, almost station that's on Pana, Union, some perfume, one up to fingers in so any munchra. I see. Yanko Ponchra, some Pana at your phone. And then you may, Mamma, Shana, your sense, you be there too. Okay. Mommy, the really pan so if it's your mamma, almost one, Papa, Mamma, no much the really passity. Once more can send me up home, your hoods, the really pan so you really get into tear. And Sompa, Yanko Poncham, Namakono, Siam Papa, fellow for Tom. Okay. Tofe, the little city or to so swami. Then I see. Give me the one, the little city no. Inshano. Yanko Poncham, nonsense, some party for you. Mate, me da CP. In fact, Chrome had ye. Taxi drivers and total drivers. Me de mokao. Na Mr. Rade say, "Oh, mommy, bibi a meet me de tuamoka." Yanko Poncham wati. Hello. Hello. Yes, sir. Good evening, Tofiakwa. Anna. The cousin free swami Marco Takwa. Okay, mammy to you. Tofiakwa. Any party interview? Oh, brah. Let me share camera. Menim my son or the devil, but I am Pessia by Exajuman. Now, or the echo from the home. Said ye, Ocassia de Hammer, a boo business on the other. Any pan acquire now down and Sapua, yes, our boss, Markuma, who bear fort for Marcos. Abba. Yet, any more. Now, the boss about whom do. Let them mark what was so far for, at from Nipamak 1000. Let them mark what was far for 14 Nipamak. And to answer, any big children who we are here. Yana, to do or Oshana, that won't send to no. Because any part is a share. Sorry. Senior. Hello. Hello, DJ. Sir. Major Sobemena. Yeah. Oh, but you can one minute. Afra. That's a little like a channel. Now, I mean, about anything, some part of my house. The first say, it's so unknown. And if I come here, just for if I go to I tell me that's it. Money, I'm ready. Hello. Hello, so. Ma. But I do. You so, mommy. Yɛda mo ase paa ne adwuma paa mo yɛ. Me yɛfrɛ me Emilia. Mesufi so a mehɛ yara. Na me maame firi mu no. Mene nipa a na metumi kɔ mɔkyere baabi a na ɔda no kɔ hɛ no. Na mese sabe bi na mene mete ɛwɔ kurofo na akora ne yie. No mena na mene ɔmu tinti mena na wɔsɛ ne ti ne dada mo anim. Ɛkɔkyerɛ sɛ akora ne ni. Na yedru wa samale ni dia pa ne sha da kenima o mi ane boa se de so mi de o mi sigra o vetra Orumu wa u oh after was it metra mai se are ho ntini pa yen hwe na yehu so bia ye nipa yesu so ntre ye me da se me course no me yana me de asi na mabon mo hobi hello Tofi bemena eduma da se you made it in Islam. Kana Funya yigu na sa bro sempa ibisanya mbako pe atakatsinya wadini mwenye eduma mate medasi me bacho hello asemo oh na me say we course no hello. Okay. Banjifo. Mame mra mo nchen na yemfa program no. In fact, enwume no mafo. Menim se nipa nsa hwe but enwume mama mati nipa wie asi. Menim se da kro bia menya mochema bi wa ha. Na ono nso ne side ya bonkomo. Bebisa we obi afiri mu. Ama busuani mu nipa bi afa akire aba mo nchen se oh
muntwa ne more mami muntwa ne nan baako mami anase ne timi no muntwa kakra mami bibisa asida Mr. Bibisa asida but it's anybody befa wa otimi ka kiro say wuwi e obi na akun enti mu kor mo nhwe se titiri kura ne sirim okay sirim do ko ya adwuma na bibie pin kura nka ba bia ya adwuma no ombe si sani nyina because omo fa e de koye ade endi anam de free akonti no omo ntimi ma ye nchen me kan kire enti omo de ye ko ka kire ye se ye nhwe se ye nya ehu bibi nto na se obi ba ye ho aba be kan de obi ntimi ma ye o me kan sa se twa ha mam twa na mko bi ntwa ma mi ntwa ma okura na ade mi ko okura mi ntwa ma yije bia omo na omo sie nipa wa ha omo sa akosie no bibi ti se anwona esirem ni ade no ya omo di nipa no mawira ni ntirinwi ko no eno de ye ma omo kwan e ma omo twa e ma omo de ko na no pa ho de a ye ma obi akwan ma wuntwa ne ho bibia onsa de ntia me bisa sa no obi wo ho a na ebia abusuanum ewuo no kura onim hu biribi ebi kura na akohia se enipa no free mu a onya ne party no baabi se de be ya obetumi ade aye bibi ntina ma me bisa mo sa no ma me nso nhia bisa bisa dade but ya no tambia no ya try say bibia de kan hu bia be ko wadaka ni ma wa de wade akọ okay se mo chire ho no se de bibi kra ye wo hu na bai na ye wra ye je politin 50 pesos e de no kakraka no ni ye yi wo hu nyoma nyina de agum enti amra ye do beto adaka ni mu no ye de hyesum ye na ase se ni obi ntumi nkonko yi nti saade ende ye hia bi okay wow bokwa ye adwuma bi ama adwuma na monum hu sa mo ye adwuma de na wo kan the agent de no in fact me no kan wasem wi am koduru am twen body no ba de na manum me wojam ko ye adwuma bo am de ma me na nye ena body no ba ye nso ye de bigu politin ena ye chichiri bie ena ye di dua to tese na adwuma wo ho pa de ma me num me kura ze oje sa adwuma no kokoye na why ye himfo bi hu adwuma pen ande bebre me de twam ya ne na otwe enkura me koye bi ewo danchira aburi okay me de twam me koye no ye ohen ankasa me di kan de ne tanase ansa na chire me de ne to na kromu de ene esewani kwajudi ene majumi di pa o ene makwaji mi di ankasa na baba bi amtin so omo e ba ye nso de ene enya senketu akwa ombuja nti sem ye adwuma pa se na mikro mi tene mo nya adwuma sa na jo musika se wo fo ozo musika se wo fo ene de ye dwudwa bibia mu ha o enti mo je price no mo je from senko oh price ne de adwuma ka ko hwe adwuma na any decoration any said ye on person ye na and kire said over charge but the adwuma no ebi won ma o charge ya ebu ebe ma akura na nye azu ko ba bi na akwati bu obi aje bi 1500 bia ebu omo babu bu akire no iye ya jamase kokko ye adwuma bi wo ye adwuma on ka je obi be ye adwuma o diskada da no 150 million ba me madwuma be ye enya kwa na adwuma ni bi kura emen kura adwuma de ko na 3000 ne 3000 oh ezo me ye se adwuma no na me koye ba me nya adwuma so ma obi nka se adwuma wa ye no enya feda ma bia me ye wie bia no obi a ne je ho go nam se me nsu ana ye talent de ni ntino me bia me ye bia go fo ne je ho atoda unu hu sa adwuma we osuan oh sama nsu ntino me num manage se me ye se adwuma we na de ya na ye me ya ba kon se me a me ma esenka ebi di e ho hyem na nka omo ye na mini ho a
O my ye on. Me baby am page What try? Oh, me no ma e kasa. So obi anu wa na ni je ho so obeye. Dize no ko ya se mini wa. Adwuma no. Sana azia. Nti sika wo. Sika wo pa. Mga sika ni mo na de je mo na adwuma no ekoso no. Se oto niema efrem. Ofro, okay. Tembia so 20 ano no wan hwe ya ms kan tena wonsem se to ko ba bia ji so beto ade foforo de ya ba ko se wo ye no kuro ba ko su de bia de a ane de bia beto ne foforo because nya sa de bia adwuma be ba ko pe one way, okay. Ba ko yen ba bi dia wo betimi de niam na ko wo ba wa be si wa yen kama de go next time wo de akoba because say okay tu betimi de aye ache ba de ko ye kuro mu ha wo de ye ne e kina adetia no na afro mo e se oto foforo okay eno ni ade a ewo mu a e hayen enye no a na ye niam nso wo soro the boarding on boarding ba titru kura ne flowers ne boarding pa de ba sana na o keka bo oni obi kodi ano na wa ma obo a e kama untimi enkoye ti adwuma yin said wo kan say wa ye fa be 20 years no what my mo japade oh nyamenti ma e bibi kakra abosisi nyina oh yeguso na se no man ko fa no nkala we me fa so obi bia e big enti wo fa na big me ya bro science me ne to ahoko na me so me yes adwuma we ya janya me enti ye bibi kakra ono no abie ne de no awote ano na me so abie me so me de a me wo me office wo mbibia ba adwuma ma bibia de na kwa adwuma me woni nante ya di sen nene nante ya 5 years ni why wadin so obete ho ana se obekoso ane na ya adwuma oh menene bekoso ya adwuma because sanse omo ba no omo nsheda anye serious ti metene me ho aka ne nko a ene ni fa hene pa ne wo wow 93.1 sanyumre yesi tu nipa fo a ede na obeka kire nipa ne meka kire nipa ne se me de me e ka me nko a me koye adwuma we ba bia na wo sanka nipa hu e ye ba bia de obeto adaka ne mu no e friend last minute no okay eno na nanke wo se nipa hu no because meti hoi se mawusisi a na ese momfa binyoma mra enyoma sebi won't mention my studio ha no ne yebekwa akoyi eno na abusiafo yi ba so abitias ye natale we no pepa omoboa na cheso esa atare no bia ni ho betumi ahye enti ye ko hwa onyoma ni mu antimago ene ye yi de blow ni pawiye titru kra ne ye ma no ye bo aboso a ye say ye pentema 6 eye yes 6 ne de abo aboso ye ko hwa ntima ni mu ane mu atete no eno ne ye yi de ba na garment ni go ho it men ye meka chati efo ne se se wunnim ni pawie ya ba bia de ne to adaka mu no se wabusuani bia wu a samre no kogina ho na hwe na abehu ni pawie enserve obani me ma wakonya fa o number to dwa se ebia obi bi free mu a on fro na kodeda no wati pacho brena sunti fa o number no to dwa jabo yadwuma no de aseda ye awurade de ayewo ahenema kokoben okay 18 mu wa na yewo o de wo hwehwe ye wona bu me number ye 0244 52 38 92 0244 52 38 92 yewo ahenema kokoben ya oyema madam wasi ya pemo abre but ya besa to aso adi nkomo nyankopon nhira mo makra mo abusuafo medin de Tofiakwa minister IBJ ena ye production yima eni twa Facebook makra